ntumi o. Makoma ntumi o. Wo paa na mede m'ani ato wo. Sɛ woyɛ me maame a woka bi nti na mayɛ steady saa no. Na nka me ne ne mmienu ɔ. Ka me ne ne mmienu. Hmm. Madwoa. Maka akyerɛ wo sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ nyaboterɛ. Ɛyɛ nsɛmfo paa sɛ girl no ba abɛte warning sɛ twe ho firi sɛbe ne boy ho. Nkokɔhwedeɛ mmienu a moko obi afu ase. Ɛyɛ dɛn na baako no bɛgye afuo no bɔ so? Na seesei no, wo ara wonim sɛ aberanteɛ yi, yɛnnidii ne ho nwieeɛ. N'adwene mu wɔ ha. Yɛbɛtumi ayi so no de ayɛ nneɛma bebree wɔ fie ha. Woahwɛ kwan a wofaa so kɔdaadaa no ne no kɔkasaeɛ sɛ ɔpapa bisa sɛ sika no yɛde ama no a, ɔnka sɛ aane, a ɔno nso pene so a ɔgye too mu no. Ɛyɛ sɛ aberanteɛ no n'adwene mu wɔ ha. Adwuma wɔ ne ho, adwuma yɛnwieeɛ. Ɛnna ɛnyɛ na 6,500 yi, yɛafa yɛn ho adi. Ah, nti nya aboterɛ. Nya aboterɛ. Ɛyɛ na mfaso ne ho nni mfasodeɛ biara ma yɛ a, nka mmea koraa mɛgye ntɔkwa wei akɔ. Ɛnso yɛnwie, yɛne ne nwie. Mesrɛ wo. Seesei adeɛ a na ayi ne ne gɛɛ yɛ abɛyɛ wo koraa wobɛtumi afa so asa adɛɛdɛɛ no sɛ gɛɛ no agu anim ase nti wɔnsan mpata wo. Seesei mahu sɛ ne nua no de aburokyire nneɛma bi aba nti ɔno na ɛtɔn. Nti wobɛtumi koraa ama adɛɛdɛɛ no sɛ ae gɛɛ no agu w'anim ase wo kra werɛ ahoɔ ɔmpata wo ne adeɛ ɔno nso wagye me. Wobɛwɔ tiri sika yi de ama wo. Ah, sometimes adeɛ bi wɔ hɔ a na wabu w'ani agu so. Wodwene kɔ akyire, daakye no mfasodeɛ a wobɛnya afiri mu no, na yaw bi a wofiri sɛ wofam biara no, na wabu w'ani agu so. Ah, wo maame money na hand back na ground. Sika nti na mete wiase. Nti me sɛ wotan me, sɛ wontan me, wadidi matem, sɛ wonnidi matem. Sɛ menya sika bi wɔ wo ho a, memfa ho, sika no ara na m'ani si so. Ah, aberanteɛ ni yɛnyini nwie yɛ sene kɛ bɛde du asɛm na ayɛ de. Ɔno wɔyare. Asɛm a waka mate. Twa so koraa mese kɔka kyerɛ boy ne sɛ. Ka me nti asan me nhu me sa no menya kitikiti sei. Hwɛ. Na me me ma adwa no me meyɛ. Ma adwa. Wohwɛ ne ho sɛ deɛ ɔsi ɛpene fa nyɛ so deɛ wɔnyɛ. Ba wontumi ntaake o. Ese ma mema different agenda. Ka kyerɛ boy ne sɛ. Ne girl ne warning na ɔbɛte warning. Ɔkra adwoa wura hɔ. This wɔpata wo. Me sɛ ɔmo aburokye nneɛma aba a boy ne na ɛtɔn. Ti sika wɔ ne ho. Nti na ma sɛ mpata no menka sɛ wode twa boɔ ma me. Ah 5,000. Sɛ de sɛ 5,000 gyina. 5,000. 5,000. Na ho sɛ ɔmo yi flat screen flat screen bi ne ade. Na wagye bi aka ho a. Na magye baako apii so. Wɔde ma me a ɛbɛtena. Wɔamfa ma me nso a. Simple. Me ne no agyae. Ah. Na wɔ me ne no agyae no so me ne no nyaa simple ma ne ho ntɔ no da na maka ata ata ato. Wate ase. Na maka ata ato. Ah, ka kyerɛ sɛ ka kyerɛ sɛ me so me bu afu paa na onim makoma. Te sɛ wampata wo ama wo so woammɛka biribi akyerɛ m'akoma amma fam a, ɛfie ha sɛ gya bɛtɔ mu. Matena. Simple. Mekɔ ama hɔ aba. Ee, me ba yi ho ɔfɛ. Adwoa papa bi. Ee, akwadaa yi ho ɔfɛ. Sɔkɔlaa, hwɛ, hwɛ, woso, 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 woso. Nyame ma adwa wate. Nipa mi ho ase. Wɔn mu baabi mu gyata. Ei. Wodi m'akyi, ade na wodi m'akyi ahu. Ayi sɛ ɛsɛ nka mefa mu ndi toɔ but mehu sɛ wonam ha na mesi sɛ ah ɔkyɛ wode ɔmma ɔmma sɛ mefa ha tɔ adeɛ wɔ nkyɛn. Oh, mehu sɛ wote fie no m'ani agye paa o. Nso kora mehu sɛ wobɛ fie ha bɛ fie ha bɛ fie ha. Na wobɛyɛ dɛ. Ɔkɔmɛhyɛ me. Madwoa. Na deɛ nti a mebɔɔ follow no, na mepɛ sɛ like woma me nneɛma nketenkete bi fa ne ho. Deɛ na wohu fa ne ho, ne life te sɛn. Because mebɔ girl no nka paa nyɛ sɛ nketewa. Ɛna makoma nso akɔdu big girl nim. Tua mehwɛhwɛ ne ne maame nyinaa. Sɛ ɛdɛm a wɔte mu koraa me na ma ayɛ biribiara ma wɔn nyɛ adabe. So nti sɛ obi a wobɛtumi amonitor no ama me anaa ne life te sɛn. Ei, wo sɛ ɔyɛ mu data no hwan? Madwoa, ei, ɛna wo case o. Ei, ɛna wo case. Madwoa. Eh, me deɛ, me deɛ, me deɛ, me menyɛ m'adwe sɛ meka ne ho asɛm, wate aseɛ. Ɛna ɛnyɛ sɛ ebi a wɔyɛ yɛ biribiara gidigidigidi biara. Na sɛ wo deɛ, wo sɛ menhwɛ no ma wo a, mehwɛ no ama no. Aku, ei, madwoa, ei. Na, efie nso, ɔmo gu nti. Sɛ fiewura no, fiewura no ne ba boy no me ne na wɔ hɔ. I'm serious. Oh, no na sɛ baabi a yɛte no koraa na ɔba hɔ. Ah, ne m'ani ntwa so. Oh, no ɔba hɔ no koraa na boys no dɛn na boys no bɔɔ me no. Wɔne na me ne ne ba hɔ bɛyɛ report a yɛkɔɔ yɛ no wura fi. Nti ebi so mmɔden asɛ ɔwɔ bɛhwɛ. Mate, don't worry. Wo so bi maadwoa. Ɔte sɛ wei deɛ ɛbɛyɛ ama wo. One thing is Mehwɛ me wife yie nti no, wohu sɛ wei mepa me wei nketewa de mede Ɛno kora na mepɛ sɛ mbisa wo. Te sɛ wo ne wife. Mehwɛ yie, mehwɛ ɔbaa no ma ne fili. Deɛ ɔpɛ biara meyɛ ma no. Ti na wayɛ shifting cultivation. Bɛrima nso deɛ wode wontumi ntumi bi a bɛnkwan nko asɛ sɛ at least. Na wei deɛ wo sɛ mehwɛ adeɛ ma wa. Adeɛ deɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ yɛhwɛ yɛhwɛ ne saa. Kan ma me sɛ kan ma me kan ma me. 15. Gye me number no. Ma fa me phone mu. Ɛna ma me mɔ me deɛ ma wo. Ha na wo flash me. Ei, wo so deɛ no yɛ. Ɛna ɛkura sɛ mepɛ no. Ɛna kyerɛ. So ti ne tem bia ne ba. Mate. So ma wai. Don't worry. Okay. Da me flo sɛ. Bra na wo ba no yɛ. Cover shop chop na bra me wai. Hey, na sɛ deɛ awia yi te me boa wura te. Diesel, na ɔmo dum light so adan mu hye. Eh, akɔyɛ condition sɛ ɛbɛboa ayo na electricity foɔ so ɛde ɔmo ho agyim kakra biara ɔmo light kyerɛ. Mɛkɔ de ɛyɛ me sɛ. Na yɛagye. Ebi ɔmo si dundum yɛ ha light no. Woyɛ wobɛkɔ kura na ɔbaa bi ne ɛhɔfoɔ panyin twe mpena. Ɛnyɛ no no. Na ɛna ɔfrɛ ne ne kono aka sɛ ɔne n'agya yɛ a. Ɔne ne nya asɛm a na wate yɛ wɔ yɛ no afiri mu. Saa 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 saa. Sɛ bɛyɛ a gɛn ba bɛpa me kyɛw. Ghana ne yɛwɔ no. Ma yɛka yɛka asɛm aba o. Asɛm aba. Asɛm bɛn bio? Eh, bro, ɛnɛ yɛ Tuesday. Eh, me process obi na kɔ court. But, eh, mo ma biribi anyɛ ntiantia na eh, mentumi nkɔ wada rɔ. Eh, wei deɛ, eh, akwantu wei deɛ frɛ wo a ɛnyɛ bɔ. Ɛm sɛ me nua baa de nsɛm bebree ato m'anim. Na nsɛm na ɔka kyerɛ me no akwanta me akora medwe ho a sometimes mente aseɛ. Sɛ ɛne sɛ sɛ wo ne ɔbaa te fie anaa na ɔbaa te dɛm na aduru anwummerɛ koraa a wɔsɛ sɛ bi wodɔ ɔbaa no nkyɛn anaasɛ bi a wobɛn no no na watam fon na ekura wo na ɔne ɔbaa foforɔ gyina fon so kasa redi dɔ fefem ho ano wɔ fon so. Akonta hwɛ sometimes ewiase hɔ awadeɛ mu no akonta nyɛ biribiara na ɛyɛ anigyeɛ o anaasɛ nyɛ biribiara na wabɛn no awadeɛ mu sɛ bi ɛyɛ ɛyɛ right sɛ bi wɔyɛ ɔbaa ne ne teɛ ɔpɔn sika a wogye firi ne nsam dwetire a wobɔɔ no a ɔsan gye sika firi ne nsam ɛne nneɛma bebree a wayɛ nyinaa ne sɛ bi wɔda adwene ho sɛ wɔyɛ deɛ ne kunu ne ɛna bɛrima a wɔne wɔne ne te nso no ɛne wo wɔyɛ ne hwee nyɛ yie Na afei bɛwie aseɛ na afei ɛyɛ asɛ mmaa asɛm akonta woda ne nkyɛn koraa na asa na ɔba foforɔ kasa wotumi de kɔɔ pie firi dɛm bɛɛ ten o'clock na wawura dɛm bɛɛ two o'clock three o'clock kɔtra bɔnten yɛ kɔ sɔ bɛrima mu saa akonta yɛbɛserɛ wo sɛbi onyɛ nyɛ da biara ne sɛ yɛpɛ ne sɛ dan da nyinaa yɛreko Woyɛ polisini at least aban nim wo, woyɛ aban adwuma, respect yourself, ebuo kakra mmerɛ mu, bu ɔbaa no a ne ne teɛ no. Akotaa nyina sɛ yɛ osu bɛbɔ yɛn ho o, ɛna nyɛ polisi sɛm. Sɛ bi ɛka sɛ yɛdan yɛ su bɛyɛ deɛ anaasɛ bi a yɛtaa yɛ nua baa akyi ama sɛ bi da ne da nyinaa wako ne ntɔkwa, akotaa bi aka wontumi nyina awadeɛ wei ano, anaa nka wɔde nka wontumi ntra mu w'ani nye. Woyɛ polisini aban anim as a polisini deɛ at least respect yourself and respect your wife. Woyɛ ɔbaa ne ne teɛ. Ɛna akonta yɛ kan kan kɛsɛ bi sɛ me nua baa kanya wo so baa no no mmarima aba ne so anaasɛ mmarima aba n'abrabɔ mu a wɔn nyinaa sɛ bi ɛnam biribi nti no wɔn antumi anware no ɛnyɛ yize sɛ mekyerɛ sɛ nipa som asi ɛne me nua baa twɛm korakora da ɛbɛn wɔn wa bakyɛ sɛ wiase ɛyɛ abrabɔ woyɛ dɛ yɛ dɛ sɛ wotwe ne tɛ ɛnyɛ yi ɛna akɔ ara na ɛsi abɛto abam Ɛna ɛbɛtɔ ɔba mu na wahu sɛ ae wakɔ ara wapem. Enti ɔnni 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 bɛma biara wɔ n'abrabɔ anaasɛ ɔnni abusuani bi anaasɛ ɔnni sei nti no deɛ wopɛ na ayɛ akonta mɛsrɛ wo. Mempɛ sɛ saa report no anaasɛ saa charges no bɛba m'anim bio. Ɛno nti na mafrɛ wo a me ne wo rekasa. Respect your wife as your wife. Bu no sɛ ɔyɛ ɔbaa a ɔne no teɛ. Mpo kɔ sɛ wobɛyɛ wo ho asa anaasɛ wobɛsi n'akyi koraa ɛnyɛ no wɔ n'anim. Akonta, enough is enough. It's not enough is deɛ woyɛ no ɛɛtan. Tie me, tie me. Ah, adɛn? I am an inspector. Esiesie nkurɔfoɔ awaresɛm mu. Esiesie nkurɔfoɔ fie mu nsɛm mu. I know what to do. Nti me, me ne me yere asɛm deɛ mea me siesie. Bia nya me. Akonta nyɛ wo ne wo yere. Hey, wakasa bebree ma me kasa. Sɛ asɛm ha na ɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ meka kyerɛ wo. Masa. Ɛha no nti na ɔbɛka kyerɛ me. Wakasa ma me kasa. Bro, Masa. Wo na me de respect ama wo sɛ me nua panyin. Nti na matena saa meeting mu because Asɛm no a akonta gyina hɔ a wɔyabe, wɔbrage, wɔkasakasa no, ɛyɛ pampanto asɛm. Ɛnyɛ mpampanto asɛm. Tie me. Me meyɛ mpampanto asɛm. Menka asɛm nkyerɛ wo. Me solve nkurɔfoɔ case mu, saa case between me ne me wife no, obi anya ama me. Have to leave because. Akonta ɛnyɛ ɛnyɛ o have to leave. Mepakyɛw tie me. Na sɛ sɛ bio ne nua bɛrima wosiesie ne kama anka n'anim kasa koraa ɔnkasa ntia. Meprocess obi akɔ court nti no. Akonta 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 ɛbɛboa so obetie deɛ. Hey adeɛ na woyɛ no akonta woanhwɛ yie a wode de police sɛm police sɛm saa wobɛsɛ police sɛm ate w'ani so. Police adwuma no afei na wɔkɔ kora ndɔ bio. Adeɛ a woyɛ no akonta hwɛ wɔyɛ me nua baa o. Ɛnyɛ wo na wafa m'adwuma mu o. Ɛna wɔyɛ nipa papa. Ɛna wo nua no wɔte hɔ no. Ɔba fie tie me. Aha. Mamfa ne kwan nkyɛn. Mebaa fie bɛyɛɛ n'amammerɛ tua sika de gya akontasekan. Aha. Eti sɛ bi wɔ wɔ wade. Akontasekan suo bɛn? Ebi gye fie gye cars sɛ na ade nyɛ 3 cents 4 cents. Efie no a Egye sɛn? mo fie no a mowɔ mu no ankasa Akonta agyapade no so na mo anaa deɛ na ɛnyɛ mo a. ɛnyɛ akontasekan asɛm na yɛka o. Deɛ woyɛ no Ɛna akonta mese ɛma asɛm no ɛna meka ɛna bi twa mese so. mesiesie nkurɔfoɔ mpena ne wɔn awareɛ mu nsɛm me mɛtumi asiesie me deɛ. Ah, ada. Eti I'm not a child. Leave Wode me. polisi I'm na an wo da inspector. bia polisi na Bra, inspector nti inspector. meyɛ nka w'asɛm ana? Bra ɛne ne nkasa. Dabi Sɛ meyɛ sɛ nka w'asɛm. Me mɛsiesie m'awale mu Ɛna nsɛm. meka sɛ meyɛ nka w'asɛm. Hwɛ biribi yie o. Woyɛ inspector na wodi nkwasasɛm hwɛ ne yɛnka. Hwɛ biribi yie. Don't ever insult I will insult you because what you are Listen. doing is a bad doing. Listen. Woyɛ hwan? A woyɛ adeɛ nipa no sɛ bi wosi n'akyi wɔ n'anim wotumi ne man kasa ɔdana so ɔkyerɛma kyerɛma sɛ I have to process somebody to court I'm going. If you, Wotwa fa so if akɔ. you insult me, Aha. Wobɛyɛ dɛ. W'anum kasa Wo gu nkwasasɛm fi polisifoɔ akɔ bɛnya anim kwan. ase Wate. papapapapapa wo gu polisifoɔ anim ase paa Na me wo. nua baa na sɛ bi wɔpɛ na nyɛ asɛm neɛ nka sɛ ka me nua baa tue ka wo so wo so bɛɛ ni. Akonta. Wate ka wo so bɛɛ ni. Mesrɛ wo. Wobɛgye adi sɛ ɛyɛ gay yi a ɔba 39 ha yi? Gay yi Aban a wɔn mu abɔbɔ hwee. nsa yi a ɔba 39 ha yi. Aye. Sɛ wonim polisini no. Onim inspector. A onim no wɔ he? Hmm, me deɛ ɛbɛsi dɛn mahu mama? Me ne ama ne no te anim hɔ a yɛredi nkɔmmɔ. Yɛ a abɔbɔ nsa anim no, wɔduru hɔ a na wastate inspector! Ee, meka sɛ na ɔbɔ m'ani. Ɔno na gya hɔ di nkɔmmɔ. Girl yi kɔɔeɛ na inspector no ka me nti ae. Eh, onim no ara nim ne yere. Ei! Na first baabi a na wɔte na wɔn nyinaa te hɔ. Na girl yi ano afrɛ no, ɔnya case a, na ɔno na na ɛhwɛ case no ma no. Ei! Madwoa, yɛanhwɛ yie a asɛm bɛsi o. Girl yi wabɛma wo warning. Nti nyɛ nwanwa sɛ wo ho ahinti sɛ ɔkɔhunu sɛ obi rebɛn inspector yi koraa na ɔkɔ akɔbɔ ne yere amaneɛ akɔfa asɛm abrɛ yɛn. Sɛbe bɛrima wɔnnɔ ne yere anaa wɔmpɛ ne yere koraa ne yere kye ne sɛ ɔtwe mpena. Ɛno nko ara ne kyerɛ sɛ bɛrima ne dɔ bi a ɛbɛba ayɛ ne sɛ ɔne ne girl no gyae. Sɛ yɛ a ne yere akoma bɛtɔ ne yam. Ɛyɛ sɛ inspector yi nso so wamma ha 3 days kɔ a ɛho akyerɛ yɛn. Mesrɛ wo. Wo nso wo inspector no ɔyɛ huhu kakra. Ɛna me sɛ osii so ɔnhyɛ da nya ɔbaa kamakama te sɛ wo da. Nti ɔno nso ɔdenam a ɔde tu ne ho sɛ ne mpena no. Bɔ n'ano. Bɔ n'ano. Sɛ hwɛ no wamfa anni nkɔmmɔ ama girl no anhunu sɛ sɛbi ɔne wo wɔ biribi yɛ. Maame, anim hɔ a na m'ani amakye no gyina hɔ no yɛse yɛmpɛ saa. Girl no n'ani nsɔ adeɛ. Better. Nti ma ne mfa ne ho kɔ anhyehyɛ no. Ohu no koraa ma ne nkasa no, ɔkasa no ho ma ne mfii no. Ɛna yɛka twam. Ei. Abaayɛ yi. Na wo a wo wo saa abaayɛ yi. Abɔbɔ Wo nsɛ. nyɛ asɛm ne yɛn ka. Bɛma me Nka wɔ ne. nka fiera ba yi. Nka ne so baa no. Nanso ne ho aba mfaso ne ho aba ehia ma yɛn. Wahwɛ kwan yɛ fa so a 6,500 yi. Yɛde tua firi hɔ. Ah, yɛde tete yɛ hɔ to so. Ɛna yɛnyɛ nto mfiri fie ha no so nko ara so deɛ. 39 so still no wobɛgu so aba aba mfaso ɛde ama yɛ. Yɛde until sɛ biribiara yɛatwe mu nsuo ama yɛhu sɛ nsuo bi ani ho bio mu. Ei, ɛdeɛ na ɛkɔ krahye krahye yi. Ɛmmoa koraa. Inspector deɛ Awurade na ahyɛ dɛ ayi na ɛyi na ma yɛ sɛ yɛboafo o. Nti mempɛ kantankorɔsi biara. Mempɛ kantankorɔsi biara. How? Mesrɛ wo. Ɛwɔ mu sɛ waka akyerɛ wo nipa no. Ei, sɛ Sɛ ɛhwɛ no meka w'ani sɛ ho nkɔmmɔ. na wabam no wabam. Na wonwɔne nto baabi. Wonwɔne nto baabi. Gay ɔbɛha adwene o. Mesi ada no paa meka sɛ mede sika ama 39 bɛhwɛ nea gay pɛ kyerɛ wɔ ha. Bɛhwɛ nea wɔpɛ kyerɛ wɔ ha. Wɔpere fam sɛ yaa nipa tiatiafo wɔpere fam sɛ mehu nea menye wɔyɛ no wɔhu nea ɔyɛ no koraa wɔ fie ha. Ah! Asɛm bɛn koraa Adeɛ wɔ hɔ no no. Baabi a wo no Awurade ayi w'adɔdɔdeɛ wɔn abɔnsam so te hɔ so ɛbɛbɔ ne kehye. Mesrɛ wo. Wakasa bebree. Nsɛm Wayɛ sɛ a woka pushing ball ka wo so bɛɛ ni. Mesrɛ wo. Ɛna sɛ sɛ police aban na police ankasa yɛ wɔn sɛ wɔn fɔ wɔn nsɛm nhwɛ mu. Na sɛ kɛ yɛfa police yɛfa police yɛhwɛ nipa wɔn fa police a ka wo sɛ police ni. Wakasa bebree ɛyɛ. Deɛ waka nyinaa so ɛdeda n'akwan mu. Ɛɛm, wo, wo, ɛɛm, w'akonta no ankasa no, mennim suban a, baabi a ɔkɔfaa saa suban wei. Ebia ɔbɛhu wo nuabaa no foforɔ no, na ɛnte saa. Na mennim ade korɔ nti a ama seesei no wasesa. Nti mesrɛ wo, gyae Dabi, biribiara ma no ɛnyɛ nka. nipa no asɛm na ɛha no. Ha deɛ ɛha no. Ɛho na ɔbaa tena ɔyɛ mmaa asɛm wɔ n'anim a, ɛnyɛ. Wotie? Ɛnyɛ sɛ bi ntumi nkasa o, but sɛ bi me, yɛntee me wɔ fie. Ana me kunu no, me manhu bɛrima bi, ɔno na break me, ɔno na Kyerɛ sɛ, ɔno ne barima a mahu wɔ me wiase. Enti mempɛ sɛ mɛyɛ basabasa biara anaasɛ sei. Nyɛ sɛ mentumi nyɛ biribiara o, anaa mentumi nkasa ntia, but efie no a ɛtetee me no, yɛankyerɛ me saa. Me brɛ ɔto ɔmpɛ kasa o, but deɛ wayɛ no, ana ama ɔde abufuo ɛyɛ saa. Ɔmpɛ kasa. Wɔn na mpɛ kasa. Ɛha no. Mɛmena gye ne nsam. Ɛha no. O de sɛ akɔnda mi ma yɛ di na mehwɛ no. Ɔho ɛna mɛ ɔte wɔka sɛ nyama yɛ din a mete ɔhwɛ no. Nsɛm a wɔka kyerɛ sɛ bio me bra nyinaa. Wotumi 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 na ɔba dada na wafrɛ ɔba foforɔ na wɔayɛ video call na ɔsɔ ɔba mu na ɔtwe. Wɔtumi ka kyerɛ ɔba no. Wɔtumi ka kyerɛ ɔba no sɛ wotie. Wɔtumi ka kyerɛ ɔba no sɛ star na ade maa mi deɛ ɛ come on. Ɛ wɔyɛ saa me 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 gyina wɔkyi twa ne bɛrima no firi hɔ. Asɛ polisi ni a wo. Fa adeɛ fa mmara hyɛ wo nsam na sɔ ne bɛrima anim sei na watwa wo saa asɔre agyina so na yɛbɛkye wo atom. Ɔkɔ ɔkɔ ɔ ɔkɔ ba bio mu a ɔbɛhu sɛ sɛ deɛ wɔyɛ no obi de hyeɛ ɛna ɔyɛ wo saa sɔ bɛrima anim sei asɔre agyina hɔ na watwa ato atwene. Maka kyerɛ no koraa sɛ sɛ ebi koraa na ɔsɔ ɔda hɔ koraa na sɛ ebi a ohu sɛ wɔyɛ yɛ saa video call na ɔmfa yɛfrɛ no sɛ mfea ho ne bɛrima no kura ne nsa na ɔde atwa ano. Ahan ɔno koraa yɛ. Ɔde fia no twa ano na. Ɛsɛ ɔma me biem. Deɛ ɔbɛdi Ɔma wo deɛ biem. Ɔmfa nwo. Bɛsɛ sɔ sɔ wura dɛm sɔre. Ɛde aka bia na akyerɛ wo. Mepɛ no Kɔ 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 ɛne ɛwɔ akyerɛ ɛne ɛwɔ akyerɛ. Sɛ ɔno sɛ first nye sɛ na na ɔte enyini na ayɛ ne saa. Okay. Ɛɛ enyini. Ɛho ɔno sɛ adu adu no ho sɛ wanyini awie. So antratra wei no ho ara na sɛ wei no gye gɔn a. Ɛbɛyɛ deɛ ansa na wanya bi. Dabi na sɛ sɛ bi onua baa no nso ɔtenatena ho na sɛ nipa no ɛyɛ n'adeɛ nya de bi obesu agu ne yam. Biribi wɔ m'abusua mu ana? Hwan a? Ɛne ɛyɔ menim baabi ɔkɔfaa ne deɛ no mesrɛ wo. Ɔno nko ara deɛ wo deɛ bisa wankasa wo sista. Na wankasa wo mpra twem ana wawadeɛ mu te sɛ? Me me menyɛ ɔbaa saa o. Wowɔ mpra? Me oh mafa bi. But wowɔ mpra te sɛ? Ɛna meka sɛ mafa bi. But pɛ sɛ mu sɛ sisi ankasa yɛ kasa wowɔ mpra? Sisi a deɛ menni bi. Adɛn? Mefa biara na ɔbɛ disappoint me. Deɛ mɛfa biara na ɔbɛ disappoint me. Eti mi ntumi nhu. Sɛ wontua wotua. Ɛno deɛ me me mehwɛ wo yie. Wohwɛ. Ɛy obi de hyia ma kɔ akɔfa ne de n'aba abɛtena deɛ menhwɛ wo yie sɛ. Nti ɛde na ɛde na sɛ ɛyɛ a na me mehu ne sɛ me no magye mi ama wɔn. Me saa na me me deɛ me mabrabɔ mu deɛ. Wotumi pia wɔn. Ah ɛnwo ɛdeɛ yi o ne nyinaa meyɛ tafiri bom ski o deɛ yi o. Ah ɔsɛ bom ski. Ne nyinaa me wobɛka sɛ mede bɛma wo. Na mennim ade korɔ nti a mmaa no woyɛ pɛ na watwe ne ho wakɔfa bɛrima foforɔ so wahu nti me deɛ metwe me ho na sɛ sɛ bia mete hɔ no mamfa ɔbaa bia ne sɛ wopie wotɛ piapia anadwo ɔno deɛ mepɛ me so me deɛ no no m'ani gye me ho mekɔ club sei kɔgye m'ani a na mebɛda m baabi ɛbɔ aduru anadwo na nsɔre a na masɔ mu sei na mede ahyɛ wo mada sisi a na ade akye menam baabi wate aseɛ sɛ sɛ mekɔ akɔfa ade bia menya problem deɛ Woanhwɛ yie a, makɔ akɔfa aban ama Wofa ama wei? Ah, me maa no. Mm. Oh, sɛ ɔbaa deɛ wonam baabi a wotumi hyia bi. Sɛ ɔyɛ good nko ara deɛ. Krabase ne. Ah, baabi a metumi fa. Nni a wɔn wɔ fie na ne kɔ club. Ɛkɔ club pa. Ɔbaa bi a ɔwɔ fie bi a ne kɔ club. Ɛnokorɛ. Ah, nti ɛno deɛ baabi a. Krabase deɛ wawewe biara. Ah, ɛno deɛ ɛno deɛ. Wafa biara. Ɛno deɛ. Ago. Ɛdɛn yɛ ni hɔ. Ago. A wɔn nyi so yi deɛ. Ago. Yeah. Hey. Bra. Yeah. Pacho, good afternoon. Afternoon, let's say. Na me adro na mo say. Eh na siri eh. Ah, me pacho nka me me nya den. Hey, na ne wo wo bi fie sere sere sa. Ah. Ana. Bra. Wo bi fie sere sere sa. Sa na ba na machia. Ɛna mesere mpacho nka me muna. O da bi nye muna bata sɛ sɛdeɛ ne dɔɔso too much menim deɛ nti ase. Me pacho good afternoon. Na sɛ asɛ wɔn anim ayɛ serious yɛ. Ana sɛ bra menya dan. Wo srɛ abue wo muna nso abue. Bɛhwɛ sister bi na menim nea ɔhwehwɛ no a ɔbaa ne si gu so saa mebusa no nso ɔsɛ muna. Manini sɛn? Why manini? Baabi a ne yɛte na na te awia. Ɛyi na. So many years, so many years, so many years ago. Hey, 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 hey. Ampa, ampa, ampa.